Ɔpem so atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa, baabi a mowɔ biara, yɛkyia mo ɛnnɛ. Baabi a yɛgyina yi yɛ Ɛpononom New York Junction, New York Junction. Ɛyɛ Suame Municipal U-turn a ɛwɔ eh, New York Junction, ɛhɔ na yɛwɔ yi. Kwan baako a kurom ha traffic wɔ so kɛseɛ paa baako ɛne saa Ɛpononom kwan yi. Ɛfiri Suame ɛreba, kwan baako a ɛduru anwummerɛ no apɛ kaa wobɛbrɛ paa. Ɛde wogyina Kagyetia a, wobɛkɔ asi Suame, na wasi post office, na wasi Maakuro, na wabɛsi Kronom, ansa na wasi Afrantwo, ansa na wasi Boɔ ho, na ɛneɛ baabi ɛfa so yɛ deɛ na yɛnka yɛnka. Na yɛretwam ha yi a, yɛhu sɛ mfidie wɔ ha a wɔyɛ adwuma wɔ New York Junction ha. Adwuma papa paa na Owura Animuonyamfoɔ yi ne ne dɔm wɔyɛ. Owura yi ataa kwan yi mu akyɛ, yɛnnim ɛɛ nea ɔbɛyɛ ama yɛn. Yɛnnim deɛ ɛkaa no ne baabi a wɔfiri a wɔyɛ adwuma yi. Nti sɛ bisa, me wura, maa ha aduru. Na wo ho te sɛn? Mfidie yi, ɛfiri he na moyɛ hwan mo a, na hwan na ɛsoma mo, na adwuma bɛ adwuma a moyɛ ne sɛn? Mfidie yi yɛ mfidie a ɛyɛ Suame drip coordinators yɛ kuta, yɛ drip coordinator. Suame drip coordinator, okay. Ɛyɛ Alhaji Mohammed Alhassan. Okay. Na yɛ MC ɛyɛ Frank Owusu Ansah. Okay. Ne ne yɛ fa ne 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 suade hu na ɛwɔ ne mu. Ɛna ɔse wɔn ho sɛ kwan yi mmerɛ kakra a ɔbɛyɛɛ MC yi, efi ta kwan so kɛse. Sɛbi obi etumi gyina pavement so na aserefo no na kaa bɔ no. Enti nka ɔba abɛdɔ. Na ɔbaeɛ a ɔstate sɛ ɔdɔ no ohun sɛ no ɛyɛ sɛ ɔde ne drip machines no ɛba na ɔbɛyi fi no a ɛwɔ so no nyinaa na wayɛ no kamakama. Enti wɔstate firii baabi a Rango wɔyɛ ne wɔn boundary no ɛmo no contract no. Ɛna wɔyɛ saa kɔsi yɛ boundary so yɛ cement mu nsuo mu hɔ. Nti yɛyɛ saa kɔ akɔsi hɔ. Saa berɛ so no nhyehyɛ pa ne n'ani so ade hunu ne sɛ ɔse wɔyɛ wei wie a ɔnwieɛ. Ɔpɛ sɛ ɔbɛtu mu na ɔde gravels egu inside ɛma mu nyinaa yɛ gravel na wabue nnua ɛwɔ every sector biara kakrakra saa kɔsi na wapenti ho nyinaa black and white akɔ akɔsi tire. Nti ɔde hunu a ɛwɔ Franco ansa a ɛyɛ MC ɛyɛ yɛ chief n'ani so ade hunu ɛna wayi mi sɛ me nna ano ne yɛnyɛ saa adwuma no. Nti na ɛsɛ yɛkɔnim sɛ adeɛ teɛ. Okay, nti ɛyɛ MC yi, Franklin Owusu Ansah ɛna mo akwan sɛ monyɛ adwuma. Wo na yɛ drip coordinator. Mohyɛ ase firi he na mode abɛduru Yɛhyɛ aseɛ firi Mmakuro, Brɛman ano, baabi a ɛne Rangofoɔ boundary no, wɔyɛ kwan no abɛsi. Ɛna yɛayɛ saa. Hɔ yɛ Abusuakuruwa Junction. Ɛhɔ yɛ Abusuakuruwa Junction. Ɛna yɛayɛ saa de kɔ akɔsi Pononom cement mu nsuo mu hɔ. Ɛhɔ ne ɛne Kwaabere South boundary ɛwɔ. Eti hɔ na yɛyɛ aduru. Sɛsi a me ne wo ka yi, yɛyi fi no nyinaa akɔ akɔduru hɔ. Ba afei na yɛsesa firi kwan no ho. Eti na a wohu sɛ yɛyɛ adwuma yi, yɛbɛsesa saa akɔ akɔsi hɔ akɔdu anadwo ansa na yɛawie. Ansa na moawie. Yɛda mo ase. Mede wei ka ho kwan a wɔbɔ MC amanneɛ. Aha deɛ maka akɔduru aha paa, nsuo totɔ yi, moasa amenamena wɔ ha nti nsuo tɔ biara ɛbɛtaa mfimfini ha. Nti nsuo tɔ biara ɛtumi yiri fa cars ɛne saa Brɛman junction hɔ ne Abusuakuruwa junction hɔ no nyinaa. Nti MC Adaroma wafa ato ne ho so a pavement yi so ɔreyiyi mu na ɔduadua glasses wɔ mu yi, mo ne MC nkasa sɛ Adaroma ɔnnom yɛn na baabi a atutututu no a nsuo tɔ a ɛtaataa mu no, mo Adaroma mode aboɔ gu mu ma yɛ a yɛbɛyɛ. Ɔhene meda ase me ntwa w'ano. Yɛbaa NDC baa power yɛyii MC yi MC yi huu sɛ aha sei na yɛn amena ɛdedadeda mu ka nfa New York junction ha ɛnyɛ ɛnyɛ koraa nti MC yi instructee yɛn ɛma yɛbaa yɛbɛtwii so nyinaa ɛne yɛtutuu hose too mu sɛ bɛyɛ nsuo tɔ ha ɛbɛkɔ nti ɔno deɛ n'ani da so n'ani so ade hunu ne sɛ ɔbɛbɔ ne ho mmɔden ama Soame akwan ɛne Soame yiedie adi ayɛ kama neatness aba Soame ɛno ne na ɛyɛ ne purpose paa wɔ ne ho. Yɛda ase abusuafoɔ, ɔpemsoɔ atiefoɔ ne ɔpemsoɔ ahwɛfoɔ. The MC a ɔwɔ Suame Municipal ɛyɛ Honourable Franklin Owusu Ansah ɛna ɛyɛ adwuma pɛ yi a yɛakɔhunu a yɛka ho asɛm. Nyame nhyira mo. Drip coordinator, wo nso wo din yɛ sɛn? Alhaji Mohammed Alhassan. Alhaji Mohammed Alhassan, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo nso.